see my Mose ebusiani si die na bedo pe na weta edi amaye na ye dia tudwa na obi ho a edi esi ne botom afan wo be sorry akoto na ejina me nan so na sere ebusia eni adofo a mo abe nyina asesa afan na wo be kwa akoto a wo de fabra ye sika maye na ye ku ye sika na emia ne ye chemo he na ye ho a eka eti esere wo mfa akoto ntomano mfa akoto flower no ye sika na bra Você já vê de minha sonhada. Não, Madaroma, não estamos só enferme. Se que pedi cano, você pode ser uma apoio de mim. Não pode ser minha mãe de uma bucia. Aseye adesie ebusie wasanti akona ono ebeji nana frempon adie ema obeye ebusie pedi ebinka bibie mu nana boatin wo yidi busiwo pri se ebusie pedi eba efie siesie ebe fie tutuye eba efie ni oman mu joa nana boatin odi mu ntintimai ba ene opoi prayeti abna na ekono apoto bibire ebe fefie afa enti sɛdeɛ nananom asɛmi adesia abusia ya nana abraman hema na ɛtampoma ntam sɛ yi adom ɔne efie yi mu ɛma mpanimfoɔ ne mmarima mpanimfoɔ nyinaa ɛkasa akyerɛ nana boaten anɔpɛ yi ebie nana boaten wadesi a wɔgya wɔ akyire se wonim sɛdeɛ wɔgya wɔ enti sɛ nnɛ when you are going to tell na wo kwa what you punya ya ka to wachenda enti anope one shama wo nkosa mandeja if you say wo pray wo free dudu na emo wo ko dudu if say panisa anope wo ko na manie ben na wo ko na ebusuafo a edi kan wo sie do na prempon no ene woni edi kan wo sie do no bisa kwan so a e ben den we nya manie ebusu nti anope Wadisi a waja wetire ni se okura wo mentima nana no mwada roma metire ni ama nti enana menka wo fa wo bi ya wo tia no sabre wo fa wo bi ono so aduru ha openi ya menu a na asew eda wo mi ono so aduru ha ono so enche ebi mu so tia OPK ba no sɛ yɛmpɛni nka no ntɛso nko anante enti ne ho kani ne yere ɛso ka ho ɛna wɔno ɛne abusua kare ni na ɛtia no saa na wɔfa yɛ amɛnu a n'asɛm da kɔn mu yɛ soso ɔtie pii ɛda mo nyinaa mo ase ɛma mo bo ɛne ɛhwɛ na no na no kɔ asɛm so a mɛka enti ɛnɛ abusua se ɛyɛ asɛnniɛ adehyɛ abusua wɔ abena asante wɔn nso na nabo ate nkwa ɛmɛntema ɛpoɔ Anabuati kente bonire nsaso de we enye fraframu ni bia bonire sekia so pa kente fufu anabuati die na wo kwa wenya mane bosu sa na wose aseni abusua nyina ase ya hwene kodombe wo bia tia yire bitina boduku a odija na anabuati nkwan no se kwan a wɔkɔ no enipo wɔ mu enkuko wɔ mu ensani wɔ mu na enforo nso wɔ mu rapoate nkɔ na se tupire ɛte no a wɔ me duku a wɔde gya no kwan nie ɛno nso so wɔn pam pepa ne duku no enye no kwan ne ba yɛ kansa pɛni se danta ne danta ne de sika ba no eti ne senti abeɛ nso ɛba no saa na ne pɛti aso ɛba no ano owie yɛ no wɔ se snap akɔto apiri ɛno nso so ɛda so yɛfa ne nyinaa enya na rapoate kwan na rapoate sɛdeɛ akona aseni ade se abusu a wodam tia no ekasa ebi akyere wo nie nanom so one of that say nyama nanom kumewu for ene aduru ha no eye ma mi plani madam Grace Bedi Akon Boatin na Boatin ne yere Auntie Grace ne busua enkaya ewu kumewu eba ye nyina
ɛna aduru ha no pɛyi wɔnom nso de ɔdɔ nsa ɛwowa abusua maame kunani ne mma no nyinaa nanom mprawufoɔ a mobaa yɛ nyinaa yɛ ma mo mo ne ahiahyɛ yɛda mo ase saa na ɛyɛ the immediate past lay rep for the Abuna district to the Central Presbytery, Mr. Dixon, on also in the year aduru ha Abuna man santene no a na etie dwomo anu Abuna for je yi mo motimi hwe hia ma ne ye fe yɛda mo ase sɛ mo pepa yi isuo bi ɛde ama yɛ mesrɛ mo nkonya ne bi wɔ akyire hɔ nti ya na mo atena ase ama yɛ yɛsrɛ saa bere yi a abusua ayi ne nisie bi ɛkwan mu na ɛkyerɛ sɛ ɛkwan mu ada hɔ ɛmama abusua adehyeɛ ɛne kuroma nyinaa ɛsrɛ mo ɔde si atene ne nsɛm na n'abura man yi ma ate edwam na kofi ase yi ma eboti dɔm ɛni ewura ɔte edwam saa na nananom atena mponya kofi ase bɛdum ase ɛne ase ne yɛ hene nso te edwam yɛsrɛ mo deɛ wɔde baa yɛ a wɔde bɛboa nanaboa tee efu na hɔ yi ɛmfa ne ayɛ pɛmu yɛsrɛ wo fabra ɛnɛ mpo deɛ nkɔfoɔ fene ɛfa tv so na nsɛ yɛ wɔ sɛ sɛnde ma me nsɛnde wode ɛsɛnde ma yɛ wɔtena yɛn nso yɛbɛba abɛsɛnde ama wo yɛsrɛ mo mpɛni sɛ wosora yɛ ketewa na ayɛ ayɛ pɛmu nti anɔpɛ yi deɛ wode baa yɛ bi a wɔsɛ wɔde bɛboa abusua ɛberɛ a nanaboa tee da mpɛ mu ɛmfa nkame abusua ebi a na nanaboa tee te aseɛ no wonya ne so mfasoɔ ɛsiane sɛ nanaboa tee nyame yɛ ne sɛ abɛ na ne so wɔ mfasoɔ bebree enti ɛnɛ owu akyi a yɛyie ɛne ewu mu no anɔpɛ yi a wɔda hɔ yi n'ani na akata na ɛso na so nsi so obeyi na yɛ a wɔbɛte nti wada wɔ ma sɔre wode ɛsɛ te sɛ ekura te sɛ due ba mpo afa brɛ me ɛkeka afoafoɔ ho ama na yɛ kufuo wode ne se nketenkete ne yɛbɛboaboa no ama na yɛ bebree nti wode fa bra ɛmaama no ehu sɛ ɛnɛ wɔfa yɛgye ne ma nyinaa wɔ ha wɔfa gold mma wɔfa kofi agyeman mma ɛne adɔfoɔ no nyinaa wɔ ha nti mesrɛ ma wonya yɛ pɛmu wɔmfa nneɛma no nyinaa mmra mesrɛ mo akrakyefoɔ no baako mmra ɛfi a ɛhɔ boa yɛ wada roma ɛha nso so akye kakra nti wodeɛ mɔntena hɔ a ɛne ayɛ bɛba Nana mo ada roma mpɛni se ɔsamampa ɛne etu ne bɛbi na naboa te yɛ na ɔda hɔ a wɔɔbɔ ne papa yɛ ne nsi yɛ na yɛ mu yɛ ɛne ne nsa a wɔba mu nti wɔto ne bɛdi ne mma nana no ɛde di esua nnwom porɔ ama ntiri mu abɛto abɛto bi ɛnyɛ abɛketewa me han many nka ne bɛdinfoɔ ɛboro ɔha ɛwɔ agorakuro yi nko a wɔn mu ɛwɔ baabi deɛ ɛnyɛ nko nanso nim sɛ wɔn mu ɛwɔ baabi nso dɔɔso ka nti nnɛ anɔpɛ yi nanaboa te wɔn a ɔfra a yɛde ne to wɔn nyinaa ɛse sɛ nnɛ yɛ nana afe so na yɛkɔkyea no ana wamoa ne nsa na ɔde akrakase ahyɛ yɛn nsam akrakase no akɔkora wobɛkɔ na ɔno a wɔsinasina ne ntɔma na ɔde toto ne nana no mpo ne nana bi nyɛ sukuu mu kwan a ɛnkyɛ na wanya ɛnna ɛdi boaten a ɛda nana boaten so a ebi aka ne nana no nti abɔ kwan de ama wɔn no ɛsiane sɛ nana boaten na osi pi osi ta miyɔnko bi wɔ amanɔne ɔse ɔno nyɛ sɛ ɔkɔpie us aburokyerɛ mu a na onim sɛ ɛdi boaten yɛ aborɔfide ɛsiane sɛ boaten bia yɛ adepa nana no nana boaten ɔpere ne nana se anɔpɛ yi nana when you are going to tenten bi na wutu a anɔpɛ yi yɛn ntoma ɛpoɔ susua deɛ ɛbɔ ɔde ho no ɔkɔ ntoma ne di no owie saa no wɔse wɔduku wɔde bɔduku wɔse ntiadeɛ ɛbɔ ano saa na wɔka wa nso so wɔpɛ tia so ɛsa no nanaboa te mmɔfra yi sɛ yɛde wɔn to wɔn no woyi kawa wokɔ sika kawa hyɛ wɔn nsa eti nnɛ sɛ wɔn yi wakɔ ɛtete na wɔkɔ a wɔn nso de sika kawa